obefu demrifa obefu di odu akua frempon demrifa asase demrifa asase ni nimfutru bu afuejei semiribewu a medanwo asase odi afunu frempon demrifa ago mema wakọ abadeba titi obi ka dwumadi so mening de Jimmy Hanks ya sanga hia biu ya rebetia yen akenkan ne so eye Ɔkrabiri nanso ansa na yebefi ase no mede aseda kese ma Bureau of Ghana Languages so wonga ma me ho kwan a me na orekan wo humei efe me da cdfi.net ase so wonga boa me na me di dwumadi rebro cdfi.net ya befo bia bia wodigwa so wo pese wo ton ade a twane amani mfonini na fa kogu cdfi.net wonga wo beto no ebefre woni wedding sawo so wonso wo pese wo to ade a jojo ho tena wo fitna wo office ko cdfi.net na pensen niema na ewo honu mu nia wo pe bia woni ogodini no nkasa efe yeda Jimmy Hanks editing and transcription services so won so aboa ne edi dwumadi rebro so wo pe so obi edit ana wo pe so obi hwe bibi a wa kire wo brofu mu ne wo hwe se infom so nim ni ade a free Jimmy Hanks editing and transcription services and na so pe se wo translate bibi from Akan to English and English to Akana Jimmy Hanks editing and transcription services ebedi se dwumadi amount efe so wo pese wo transcribe bibi audio and video na wo pese ye deba texter woni Jimmy Hanks editing and transcription services in kasa yo medamu amuhwe dwumadi nyina ase ora Samuel Fosuban Mrs. Brichum Boating Omani Theophilus mo amaka ni nyina medamu ase michia mo nso yemfi ase Ɔkrabiri tia etoso awotwe kwesida ewie bia mede ewie asan ba mrantie atwa me ho ahia renom no obofo fi odikro fi be ka kire me se nana boa mpene rehwehwe me misusu ise jama ma aye boni bi atia no enti me yem de me hye me pay sanko osomafo no yimi asetiu kakra nanso pasa enti me sorry di na echi yedu ahemfi ho no me hu ise nipa a ahia ho no doso enti me twisangen efi se na atade a mede kwa abeso a ebri sebri bi no na ehye me na nabo ampene to na ano frɛ me se memra enti mede me ho saara koi midu ho no nipa no nyina pai sero ebinum kai se ao onipa wie ni eyi ma mani wuiye enti mi si mitiasi kosi se midu odekro no anim na na de to manim se nipa bi rehwehwe me yem sang de me pram na na de nsa kire me nipa a worehwehwe me no me betu mani a ehifuni petrensafo na ato me no me hwe won anim sisiri na mani ba me ho so no na nusuri gware me papa manim ene won call dan bi mu na eho no wode to manim se wori be fami akọ yefi odan no mobile no wode to nana ne omanfo anim se abranti a oti hoyi fi petrensa na onu nti na yenam ebeye se mfi aduasani a otu yira e wo petrensa abonten so ya hwehwe no sani a ye betumi na nso ye hu no oti hoyi ya ye na ewie awie na obiara inwen ne hu bio ananti yi ara so na enama obi bebo yen amane ese nyame cheyi wo ahafumanmu ha yesi mu nyene mo ara munim akwansin a efi ochimanmu mba ha enya kwama enti ye ba ya na nitiawa mu ara ne se yemmanmu hene na jani na ono na wasoma yen se ye mefa no mra nana enso de osempa ma ne manfo na oto asise ampa nyame cheyi mfi ha nanso oba ha edi na kakra esane se yende yepe ahohu inti yene no atena fefefe na se ene abase mo rebefa no akọ ne mamu a obiara rentumi nsiw no ho kwan na emom ade biako ne se nyame chedeka enti esese mutua ansana mone no akọ menkrofo no tueta me ho aka nyina
mekra sene agyafu nyina da won ase yesi mu de yen ani kire ochiman mu bio okwan mu na wo me amane se me ba me ne asiwu no na efe odi petrensa hene na ono na wasoma won se wo mefa me efe wo de tu manim se bria asiwu epe na oka baabi enti me ba no nyinyi no osusu ise oye janka obedi ade no na ote se meti ase na mewo ahafuman mu enti ofi ase hwehwe me achi kwan yedi okwan mu be se na wotwe abiesa nsa na yeridu petrensa aka beye akwansi fa na yedu no yeti se inchini gugu sori kasa se obefu demrifa obefu di odu akua frempon demrifa asase demrifa asase ni nimfutru bu afweje semiribewu a medanwo asase odi afunu frempon demrifa ochiame oka ye hunu ma ye ginai na oka ise asenkesi bi esi petrensa ye mia ye nanti umu ye du esupramu na yeti osu eja adutwa ene kwadwom kobe se egugu so efe yeti se impoti asafo nso aka won ho ampoti oya yenim ku yenim egwan o ampoti o ochiame kofi adusi subiose asemaba impotifu na aka won ho no impotifu no wote se apesemaka wondi nkyere se wote se otare a eta hodin na se ukotomu a na amene wo potri no a wanya amane ye de ahohare kodu petrensa ye du no na kro no mu aye beja omamu ni nyina kohia mo abontenkese so ye de yen ade so akọ ahemfi nipa ahye ho ma to ohine ani bo mani mpe na ofi asisuyi obo ho bebamme nipa ehia ho no mu bebre ara kanse ohine semese ohine de yen kọ dan mu ochiame kofi edu bo won yen anantesi nyina sene obetu me sene eja eni ma abrabo wo ho nyina ode bo ohine nso de si ochiame so bo yen ehodi tia nia oka di twa ato ne se adwo manu ba yaw apetu ewu ebusuafo no pese wo sua no na wo hu nia okum no enu nti oman no nyina hia mo prama so ebusuafo no abesre ohene kwan na ono nso ama won kwan nti ne ebeye biara wo besua no eye kakra no yetu nkonwa se yerekohwe bi Owufuyi na oda abonten na nipa etwa ne ho ahia yi anche na mranti bi de brapai bi a wode mpopa na aye besi ne ho efei wo miemia funu no ho nyina hwe se bia na obi di edruboni bi ahye ne ho baabi ana eyi no wochichiri efunu no wo brapai no so wode mrenkenso no damram ene ebro bia gu no so ma oye ko Woma mranti benu a worebesua no di nsew se efunu no pese osia wobema asi senso erinsi a wobema ada ase wodi dua bi nso si baabi eno na efunu no besi so asafoma ka won chini gu mu wo fra busuafo a owufu no fi mu no nyina maako begina efunu no anim wode enkranta hye won nyina nsa maako no biara so ise semi na mempe wasem na enti wo hu ye mahi ina mede beya na edru boni bi akumu a kosi dua a esi hoyimu wo ma obiara ye sa mpenye biesa esane se na enye wo mu biara na okum no nti apakan no twa mfete himko benkum ni nifa bibiara na efe eda ase se ebai se wo mu bi na okum no a anka efunu no betwa mfete abo yirededede akosi dua no pu na adan akosi nia okum no se ebai se efunu no si obi dia anka ofieja edumnen anka omanfo a wo behia ho no nyina bekire no ahwe no ewura no sepo ekum no esane se efunu no ensi obi nti asafoma no ka won egorugu mu na wokosie emu no anwumre fom imprempren onyame adom ma adufie bio me bayi nti biara hiame
Wahye bo se obehwe me akosi se odomankomo wu beba abefa me. Eye me ani gede nanso se midwen ho a na haw me kakra. Ni ametifin adui enye fe se medidi ene menum nyina beda me ba akoko ayi so. Mabeka ne yirenom ho na orehwe yen. Hweme awie ma kwantu beye mfie aduasan yi ankosi hwe. Mini ejapade biara na meribewu se abofra. Nipa pi susu se onipa wu a osangba ma wowo no bio ma obetena wiase. Se te sa na merisanga ba wiase bio wa anka mi jejereje. Yo nkakra ye de ɔkrabiri abana wi. Me de se me hwen nsem atutu nyameche wo akenkan nsem yi mu a me hu se eyo no ankasa ne ne yei ene niema bi a anamon bi a otui na ma sansem yi toto no enti nya ɔkrabiri obi a ne tinye oye bibiara enye ye nsem toto no basabasa na so hwemu a nyameche enye se ne ti na enye na emum wentu anamompa mpempi madwenkyere won homa yi ho no nso wadwenkyere ne den kyere wadwen wo adwenkyere bia ho yo yemfansi hey da ye be hia bio no ye be kan impu ansanti amoa nhoma yi emu ye de se esikrete nti eye hia ne enkenkan efenso eho ye na papa ma brands na menya bi nti bomoden se wo be hia me na me ne wakenkan efenso ye rekan no by popular request nkofo bebre se ye nkan nhoma nti makochinga bre ne menya bi na me ne wo be kan yi nti eye aka kire wo namfonom no won so wo mra na ye ne won kenkan ni ensu amu nsem yo yen fancy hey enti ye hia impuan senti amwa madam ase makramo